Mo ensensen mu dia. Oh my Ghana. Make say yamofra wonom ebebewie junior high school no. Wonom twa mo nso hwa twa to kredi da so BC nso hwe nom. Na da to so miensa. Na make say wodi woni kiremu ewo Gonja Central da. Nkrabato dwa kiremu say. Emofra ni bi pode basa. Awofo de omo ma awade enti omantumi ankotwere nso hwe. Emu kiremu ewo kasebo yi mu. Ensem no pina na ka ho ayese nkonwa ede beso mo say. Ewia pam to bere kase wodi o ha ne nsia. Echiripo enkron kasafidie so. Na yaka mo se Lumba nsupa esu yasene. Lumba nsupa ya dwumaku nsuo ene yeje. Ye nsuo de ne yato ye bo ase de famfidie mu. Ya so krochen. Wonya bi du dwuma sunsan so bone. Ono tonkwanta ya pai echire din. FD mpanifo nso age de atom. Tudwumadie bia wudi abehia nsuo no. Mekanfo Lumba nsupa de me wawiai. Ensuo no guma hoduo mienu. Ya wa set 1 and afi nso bottle 1. Ensuo na akonomo nsa bi ni bo no so. Eda fompa sana na nom nante. Fremperifa matrufo esu ene ne wonom enikita hom. 0549 889 685 0549 889 685 ana 0549 436 616 na ya waso ye pio man Ghana mu amia me ahodo didi sui ukọ Lumba nsupa nsuo no wonsa betumi akabim na dansoman madam abayameche butum ne shaponom ebe Lumba Sport na homa no eye 0557 349 401 Ofanko nimpote Mama Vic ebutum ne shop no ewo Sport M eben onyinase worship pay no na homa no 0500 680 783 Dakuman eho ana bra ka me butum ne shop no ewo Dakuman Sacred Station a eben adom chopa no na homa no 0244 094 793 Adesha modo wenya asempa ba efise mgofa ase edit kwesi butum ne shop no ene Central University ne di hwanimu na homa ne 0246 601 004 pokuase otumase hona na nasachra butum ne shop no ewo certified water depot a eben government school no na homa ne 0592 317 481 tema Anti Emilia butum ne shop no tema committee 4 secondary grade honom ene obutu na homa ne 0540 423 201 Ashaman ye wasweni mienu de dikan eye patience de panyo ne shop no ewa keke in anes vako frat hwano butum na homa ne 0543 499 035 Ashaman kre wo pegi mami business center eno so so court junction a ben police barracks na homa ne 0243 330 836 wena dwumaku asase ye ntenase na yemfa ewia pram to beka sigbe emesomom okinkania me kwa de kontin kro abesoma wie no dia meje so yo wofa o se ade yo di one at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hoteden and bantwere bona na otafirija me da me ho me ba me de kasebo ne chiri mankasa ebesemo nansa na no me wofa se rose gold usi di ye kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ye kasebo de hinta nyina aha ne pa ho ntama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afitu milika neshia yen ewo Facebook and afense YouTube me wofa se champion teletwe atom tidwumadie ubenya ehonfoni ne videos no ahwem yehye kasebo na se emfamfiri awrahosemu ewa pie mantemu nankra abatodi e kasebo pono so echiremu se endrada ahomanache enkwanhia esiye ewo enyinesini junction emma mekesei ahyemienu ene kwaye ntemu a awrahosem aba no ejakotom mawrahosem ena ato o my Ghana na enka ne chiremu se hyenye dikan Hyundai mighty truck registration number no ye G 1913-16 na etukwan efri asaman kase na ni kire bunso ena fei man desert trailer registration number no ye GS 236-12 ene so na efri asante mantem kumase a na ni kire krabo premantem na fofia ntwata ahyemie nui ebenya nkwanhia na dansefo a ehu de esi yin na da no mu kirem sei man desert trailer efri ni kwan so man no de bilikatente ana woni Hyundai mighty truck ye behia mu a nkwanhia ba na se hyen kese epia Hyundai mighty truck
ɛde ne kɔhyɛ nwuram ɛhɔ apɛ ne gya ɛtɔɔ mu akyɛ sɛ nyasɛm wa ɛgye train ne gya ne tɔɔ mu saa no ɛna ade hyɛ bɛn hɔnom ɛtwetɛtɛ fom ɛfrɛ otumgya dwumayɛkuo ɛwɔ bunsu fire station ɛna ɛnkra ɛkɔpie kyɛ sɛ neɛ nkwanhyɛ ne siyɛ ɛwɔ mmra nabɔ ɛyɛ ahomakye no onum pɛpɛpɛ na mmra a otumgya dwumayɛkuo nsa ka nkra sɛ nkwanhyɛ sie no na yɛ nɔpa no onum abapa ho sɛma no aduanan nkron wɔnom kɔpie wɔ bea nkwanhyɛ no pɛpɛpɛ anɔpa no nsɛm pɛpɛ na mokɔpie mu a wɔmo bɔ adwumaden ɛyɛ adwumaden a na fire station ne wɔ bunsu openipa da wɔnom ano ɛyɛ ADO2 Emmanuel Watam Anan ɛbɔ ne ho mmɔden ɛna adwumayɛfoɔ no hyɛ aseɛ bɔ adwumaden ɛwɔ mana sema aduonu num abapa no nsia wano panam so jana no saa ɛkɔpem ɛmra no nsia ɛbɔ pa ho sema aduonu mbɔ mmɔden so jana no am na nka ne kyerɛ mu sɛ ɛyɛ multi tracks Hyundai multi track no yɛ Hyundai no saa ɛhyɛn na nipa maako ba nan fo no mtititima kyɛ sɛ ɛnam gye to mu nti nipa baako mpo anka o mu nyina da etimi ɛhyɛ dwabere kwa sɛ ohu nipa na wontumi ehu ne nipa ban kra wɔn mu kyerɛ mi sɛ ɔba baako deɛ emla nkwanhyɛni sie na de hyɛ bɛn hɔ no ho yɛ ha ekoyi nimpo Afrika ne mu ansa na gya no ɛbɛtɔ ka ne mbɔ mmɔden ɛdena kopie mu akyem asafo ayaresabea mekɛsɛ adɔktafo egyina ne so a wɔnom ɛpere sɛ ɔmbɛtumi agye ne nkwa na manteze trailer na ehua nkwanhyia no na nipa ɔmo wɔ mu no ɛyɛ baako baasa nanso mo mmɔden ho yɛ ha ehuri dwane yansa ne gya no etimi ɛtɔ ehyɛn nim na odumgya adwumayɛkuo no ekyerɛ mi sɛ ɛnam nkwanhyia sie na no den na kyɛsɛ ne nipa efiri mu nti no mekɛsɛ nipa maako pɔrɔpɔrɔ ba na yɛ ɔmo wuyɛ no ɔmo bɔde apagya mu no ɛde akwakɔma Ghana Police Service amekɛsɛ hwehwɛ mapa egu so a ɛkɔ so na yɛbɔ yɛ ho mmɔden sɛ yɛnsa bɛka ADO3 Elon Edu Ohimen Deputy Eastern Regional PLO edema otumgya adwumayɛkuo ni sɛ yɛnsa bɛka no na wabɔ yɛn kyerɛm de si pɔte ɛndra da nkwanhyia ɛte saa esi yɛ ɛwɔ yɛ apie mantem ɛyɛ bunsu ne mpɔtem na yɛgusu ahusu apusu ahoma ne sɛ yɛnsa bɛka ɛyɛ ADO3 Elon Edu Ohimen Deputy Eastern Regional PLO edema otumgya adwumayɛkuo ni sɛ yɛnsa bɛka no na yɛtumi ne na de ɛho kɔmɔ kakra na oba ahoma ɛba ɛyɛ Facebook na YouTube no so a ɛyɛ DLFM 106.9 masa in fact ahwerɛko asɛmpani brabe hwɛ biom enipa ɛna wɔn ma hye dwere be kyɛ sɛ wohu nipa no mpa wohu nipa ban sɛ wɔyɛ ɔba sɛ ɔyɛ bɛrima sɛ ɔyɛ tuntum sɛ ɔte sɛn wohu wɔn nyinaa hye kwaa kyɛ sɛ wohu ne kura wohu meka sɛ ahyɛn mmienu no sɛ deɛ wode yɛ bibia yɛ ne nyinaa hye dwere be a kyerɛ sɛ ona ne kura sɛ wontumi mfa nyɛ hwee wodwa ne yɛ live on Facebook ɛna afei YouTube a Champion Taylor the videos na to so in fact ahwerɛho a Ghana de hyanka bia nhyem ye kwa aba na so ma me koya wa mabiew ahwerɛ sama ne so efiri bunsu ne mpatam wa pie mantam ehinasi ayire sin junction eba wiai yɛde mu nkyeremu ɛsom ahwerɛho pa ahwerɛho minim dakora Ghana nkwanhya wei ɛbɛkɔ fom ama yɛn igya hye nipa sei ɛba ne sɛ yɛ abusua ne sɛ yɛ na bɛkɔ so ofie abusuafo no ntimi yɛnto akasebɔ no so yɛnto akasebɔ no so mfiri egya hyehye ne nkwanhyia nsɛm am na yɛmfa yɛni mfa nkyerɛ apɔmuden nsɛnsɛm mu na meka sɛ yɛ ɔsoafo no na ɔdɔ ɔman Ghana apɔmuden anom onimnyamfo Kwabena Minta Akano ɔno kwansi na de hyɛ mo wɔ sɛ hwidwabɔ so yɛ mmahye bedwani ɔde ade sɛ da to dwa sɛ disciplinary action ɛma ɔmɔden asotwe enkɔma ɛne ɔman Ghana adwumayɛfo mo yɛ adwuma ɛwɔ yɛ napɔmuden anasɛ yɛ asabea hodo wɔ man mu ɛwɔ na mo bi ɔmatu a ɛne wɔnom hyehyɛyɛ ɛne mmra ɛnkɔkora ɛwɔ mmra wɔnom ɛpaw enipa pɔde sɛ wɔnom yɛ bedwafoɔ na mo hwehwɛ kwanya fa so a openia ne dinde Charles Aminsa ewu yɛ wɔ man mu waba nursefoɔ ne doctorfoɔ na mo pi bi omutu yɛ no ɛntimi ankɔnkanen na Ghanafoɔ bɛka yɛ ɛbɛtɔ odwa sɛ owura bɛ ne dinde Charles Aminsa ana wanya finhyia no aduonu enkron 29 years oyɛ engineer na oyɛ adwuma ɛyɛ Pramasido Ghana Limited papai bewu yɛ wɔ mmra hyɛn bi ɛbɔ no Kwame Nkrumah secretary hɔ no mam ɛna de hyɛ bi pagya no ɛde ne kwa yaresabea na wɔn mu kyerɛ mi sɛ kopi ayaresabea hɔ no mo no wɔn ni kodu wɔpɛ nurse fo doctor fo ne kyerɛ mi sɛ mpani ha momfa ne nkɔ ne yɛ pagya ne yakɔbɛ foforo yɛ kwa yɛ sɛ mpani ha momfa ne nkɔ saa ɛne prɛtɔ no owura yi ɛhwere ne nkwa na badwaku a mpanifo pa ye no
openipo da no eye ageman bedu akosa ne ta no ma hwehwema kohwema hunu sei ampani na nyampa cheso hwe ne muntu a doctors ni bi ne nurse ni bi tu ye na chese putupru pa emergency response no anya dwuma kram anya dwuma ba kokra na kan ma owure ehwere ne nkwa wade mu kire mi sei nurses bebre ne doctors pia wade mu ya dwuma our police hospital Greater Accra Regional Hospital and Nafi Kolebu Teaching Hospital no one Monday one kan one man due diligent and a can who we dinde chasemi saying when you fish do nunkron ehwe nonkwa ne sent make say wa mu kirem say doctor sam dinde this when nurses am beti mudin ba ko fisi mla no na mra anybody the odi kan doctor Ann Mary eye kuduwa ne ho aka adwam wanye na dwuma yi doctor Nina Naomi eye adotivi ne ho aka adwam Dr. Ida Grant ono so na so ayeshi anafi Dr. Genevieve Aja na so ayeshi pam na se ka hom eye Miss B Texan na so ayeshi ne tusi anwem fisese da mi kasai asotwe ba kwa ma no Miss Joy Daisy Nelson ne to ayeshi sanso na Miss Salamatu Alasan tu ono so mpenifo kire mi se ne dwuma ne modembo answani ka ho menne owura dinde Charles emisa wanya mfinhye no nkron wa firi munti emlane ne bedi pam na ndrada na osoafo hwe manga ne pomuden so oniminyafo kobra minta aka no ene nsantwerefo kasa na okire mi sei de asi nya de pa ne santi etesemra ene omu di pa ne santi odade sra ede ato chief director edema Ministry of Health sen manim yada on tran grant ankoma mo ka biewom na doctors ne nurses e omanyo madwuma ye namra ene wonum ni na sotwe mu oden enko enfama wonom. I want to accordingly direct my chief director, the chief director of the Ministry of Health, to write to the following people, the following health professionals and their hospitals and their regulators that disciplinary actions be taken against them. 1. Dr. Anne-Marie Kwadwo should be referred to the police hospital and the medical and dental council with immediate effect. Dr. Nina Naomi Iram, the Greater Accra Regional Hospital and the medical and dental council. Dr. Ida Drant be referred to Kolebu Teaching Hospital and the Medical and Dental Council. I understand some of these facilities have already started disciplinary actions against some of these people, and I'll urge them to expedite action on them, and their respective regulators must also do same. Dr. Genevieve Aja must also be referred to Kolebu Teaching Hospital and Medical and Dental Council. Ms. Akosia B. Texan must be referred to the Greater Accra Regional Hospital and then NMC. Ms. Joy Daisy Nelson, Kolebu Teaching Hospital and NMC. Ms. Salamatu Ahasan Bedu must also be referred to Kolebu Teaching Hospital and NMC. Eni ya woti ye eyo soafo no ene wo hwe o my Ghana ya pomuden eso ne den ede oniminyamfo kwabena minta akanto ene wo kire mi se niam akoso no enya de pakra ne santi mo nurse fo ne doctors fo a afamu nsaso menne asamiya yawo ato o my Ghana o men de hia wanye bone onka bibia nhye mu ane monfumu so nti wa firi mu no emra animuni na asotwe a ano oten enkoma mo de den edoniminyamfo kobra minta akano ena mote ne nkan yanto akase bon so yanko so anyire mu awapomuden sensemu na abomosu oba hima edema achem ebua kwa na matren kondwa awa piemantemu eye nana adepa krantema nana ene yak test medical laboratory and ultrasound center akabum ayapomuden hwem mapa ede ma de sha wonom ewo abomosu kroduanim nana ekirem se dwumadi omutu ye no wonom pese omoboa pa na de sha wonom ewo abomosu a wonom mfia kwa animu na muni aboafo beboa wonom ahwem apomudim de ama wonom ana afin so ade sha wonom go abomosu nso obi apomuden betumi akonkanen ema na naje mre na one ye nsem twene continue kofi obotwetwe nkomo ewa piemantem na nana adepa krantema ekirem se apomuden ya de nipa bia fapem no se wo ho nya den na oni apomuden a wabra bode se ni tirase ni senti empanifo akwa na hemfo eso ya mu yiyade enti opese oboa na ade hya mu abomusu omapomuden ekonkro mu ya dwumaden boa na krodua no empunto mapa ebam ni senti no hya dwumade sunko se ode boa anhwehwemu ede afa na ade hye apomuden ehum na nana ekasa na okire mi se hwehwem mapa beto dwa ekire mu a
omanyi mu yade api ye ni akire ekum nipa pa de dikan eye mojamoroso high blood pressure hypertension ye yade ahodo a ekum nipa wo wiase nyina kyese ye didi agro wo manyi na akire mu se ne omanyi mu anya hwimpo ene wiase nipa babro pepepe be ye du 10 million afibia mu wo efasa nyade wo hu o kire mu se ekum soro wo hu be hu anatim akire din o kire ma ebi di se stroke nipa akoma yade finso kidney failure na ade ekunkum nipa pam etehu benhyen se brano ba nipa ba ne yakwa na pomde na boa na sanya we watimi ese ho kwan emra na nahema dwumade be hye ase odi kan ene nsentro forecast na o kire mi se nyade api yebetuma hwe apomudi maboye ho ban se be yare we entimi nya yempo na mfa yen enkonsie do o kire ma bomwade ko hwe apomudi na hu yade hawa doctor bebo ma otumi nya ho adu na otena fie ni wan kwara sabia ebetumi akun wamra wani enda ho so kram nana hima echirem se esi amekese no opese wo boa na ade hia won mo abomusu ema ni nyina da obi anya pomude mapane sent no 2 san mo yeboa ye ede pomude hwem dwumade ede bre wonom nana echirem se dwumade odi e kapre wanje obia na wo kirem aga na fado do na yade amusuro pa HIV AIDS nanso wo kirem se yade bi hono mo ekum posin AIDS nti wo sere obi anko hwena pomude mu hwehwema mo ye ni yade apire mo hwehwem de fa ho a HIV AIDS eka ho blood pressure ka ho afin so typhoid ne yade api no mo ye mo de hwehwem na na kirem sa pomude yade a enipa bia efa ahudi no pone se me ma afo hu hia me pa maya nkobia hema ede ama abomusuman me mpese yale bi ebe ye obi mpofiri mu sebi ya ye nim se blood pressure se na si ekunipa mpofiri mu enti me ba se yehwe omumpomuden mu na bibisa antu obi bia pofiri aha ye wei ye wa ha se ye be hepatitis B vaccination se uni yare ni bia ye be vaccine na esi yale no ho kwan se de be ya wonkonye bi kura ya ye nim se enemu yale te se HIV enye no kono yale ya ye enemu yale ya se bi ehu a ekum nipa ya ye nim se hepatitis B so yale ya anu oden pa ehu kura che HIV enu nti na mafato me nso se me ne me nkrofo ye mra na me ye sa vaccine ema obi bia ye hwe na se wo hepatitis B nso bi nso a enu no doctor be ma kwan abefa so obenya aduru ama ohu ato anase obenya aduru ahwe ama otimi esi ano kwan kura yesa ebe check ne blood group enti ya check blood group se be ya se bibi na beto na se wakọ hospital ne pe omoja se de moja besi uso a obetimi a che se me blood group ye A ana B ana C na yetimi ehu blood group yesa ye glucose check ye moja sugar sichire yare ehu hwehwemu eno so ye wo ha se ye be check chasana na ya dwumadin yo bibia free kapre wanyobia emunchiremu ene yede asummen eno achi na chiremu se dwumadi a wudi ye in fact ade hia momfia kwa animu awabomusu o apie mantemu maya ade o mobile papa chese merewafo ne nkukurai omukita poma ententem no asoro mu nyina betena sa no patututu a o maya de papa obo maba so pa se o mapomuden ehia wonom na echiremu se obesrada brano Ghana fo monfuma pomuden eni agro monkware sabia nkohwemu enhwemu mapa emfa fuma pomuden fi se mapomuden ene modachi na nanyima esanso de futo kese pam ede magana de hye nyina se obesre yada se unwa pomuden sade te a beboa wo pa titiru ne mu amfia kwani momwa pa na monye exercise be dodo na moyo bia mtia tententema pom beboa manyadoa no matimi ede sikura no so de nsem sei etudwa chese meni age abroso meni age paase ye maame mpanyufo omode ahokeka me ba ya la na o masa wa hakwa na emenwanwa adwumadi ne start 10 o'clock enso ye maame mpanyufo di kan ba ya chese abomosufo mo ya ade papa meni ni peka se mo maame no na o motifie mo mra ampa nso maame fo no o matane apa ma me kura me hu kura adwure me na abomosufo nso de meni mo se mpanyufo mo ya ade sa phone numbers obia number wo kan ya no wagba kire o mo ya ade pa enti no abomosuman mo a kire se mo mpomuden ehu hiam timoto na mo aba ye da mo asese ye ba ye no mo so mai den mo aba mesan asre o mai Ghana adwumadi ye di ye adwuma enye hanko ne ye ahoro bebre de edi so ansa na ye ba hakora na ye ko insutem paradise ho ne ye ko ye no ye behia emwa ene sponsors enti sa moteme nka ye hia enuro ni ho ne ma me number ye 0530889445 Mr. Ghana man obi oteme nka bia ufra bomosu
abomosu wo ochimem hankwa de a mesrew ma wochimem amanfo empomuden ho ehia na contact me na hema ankobia hema adepa na wo contact me a mwa bi apeso de boa yen bia ye blood pressure monitor na be ma yen glucose test strips na de be ma yen ami bibia ye empomuden hwehwemu bi o de ma yen a ye be de wase na adwuma na itimi ato aso akoyenim afen so no me gina he na me de aseda kese de ma abomosu hen na amaya otoso mienu fi se wa amaye kwan amaya anya dwumedi anka ma so eye krowura me de nana asepa misa mr eye enkoso hen nana Kaniham nkoso hen eye abomosu pomase ono so de na se wa boa yen bebre enkonwa yete so enwuma yebo maika ye kasem tese canopy na nana nkoso hen na ye eni a woti ye ono ene ye adehye a wonom ewo abomosu ankobia hema ewachim nananom ebuakwa achim ebuakwa na watena kunwa ewa pie mantemu ne den ede nana adepa kurantema ena wote ni kana mane boye yensem twire ni John obo dodo abono mane se kofi obo kontehene ena dia mane boye efiri epie mantemu ebesom yen yanto akase wono so ne yafia ni fanchire mo maika na ye etifide mantem na nyina nim se ye mofra wonom ekọ junior high schools no yakopọ ya atom ena no dwade etwam ana wonom hye ase a wonom ekiro nsonhwe na yakopọ ya adom do bedi mu kunem atimi atoa school so akọ school ntoaso senior high school bi hodi yakọ abedi free peche ho no obetumi afiri afem pam na meka sei wodi wani kire mu egwom eye central gonja eye mensinima no no ewo savannah mantem ni mu aro ho semapa ne nyina ne sei adusiafo maako baasa wonom eye emaya a momfia ne kura susu akura a wonom esese mokotwere nsonhwe no oma omade yakotwere mu din sensonhwe no matwere bi nanso ensonhwe ne twere duru ho no mo no wonom abusiafo ene abatan ene ahwafo kirim se womaso awade ti nsonhwe twere no sabe nyansa bia nim enti bema bi ho no ma na kyese wawade beye ben no wawade tu nanso still na wofrede emaya yakose omware wo monkan we visa school no kura na wokọ nyansa bia nim nense beto dwa womra eye mensini krachi abena musini de ma de hia wonom ewo central gonja ewo savannah mountain oniminyamfo Muhammad Hussein emra na odinani ebo apro efa nsonhwe a na dusuafo no etwere ewo yape na odi nsa du dwa kirem se ahomate pa se na yete omanyimum na awufuo bi etumi de omma afi na wonom kwakwa twere bi si nsonhwe ama wade wo manyim openi ekirem se eye asem yasi eye ne yepa no dwene ho onte ase se de na ekoso wo mayimu ede adea se mofra wonom kwakwa twere bi si nsonhwe na omawofo beka kire mpanifo se omaso awade nti wonom kwankwato awade so ewo mra sabi wonom adesua omayimu mpanifo no mawofo amfanya ho hwem openi ekirem se enka beto nanim wo mra openi pada homasua no ewo eye central gonja edito nanim se asem se na ba no bono homade tu anamo biam senkaja one emofra yawofo besin kunwa na kasumdua ba na komaja mofra yimpo menso hwe matwera wie nanso mo woye ya eye bode awofo na mpene omu kirem se sika ni fia ho kira ba awode amofra yi kwomenya sika de ahwefie ni senti mofra no mpom mpom wombe ya gidem abusua to mo nkwa awade nkotɔ awade a bɛyɛ miensa so na eja abusua ne nya sika na meka sei opani ya kirem se wonom bɛkɔ so ene aso ahwɛ ho masua so mo ka biwom aka bom na o ma hwɛ o ma ga na mra ema ho kwanse sebe abofra wo ko school na ayi JHS abofra okotwere BC semfan koma wade de Ghana mra etia o kirem se emofra yimpo omunimam ho ansesie omundu pempen so mpo ese omokwa wade nti aba ne saa pɛ na awofo yi etietie omfa hodie so nti omba so omka biwom aka bom ahwɛ sebe ya emra ne awofo yi bedi na mofra no asanya betena school abesua de na dache omo dache etimi esi wonum eyim Muhammad Hussein edin sem sei ejan sentrefo. I just got information from the Director of Education indicating that 3 of the students were given out for marriage even after their registration for the exams. Then they pursued the parents to allow the said candidates or teenage girls to write the exams, and unfortunately they couldn't pursue them. They couldn't talk very well to parents. I was telling the
the director, we should have been in the loan. We could have raised it up to the level of the social welfare department. We'll get people to counsel and talk to the student. Then bring them back to school to write the exam. But the students are ignorant. They don't know. They don't know the implication of going into marriage at this tender age. It is now a responsibility of we, the stakeholders, to carry it up and talk on their behalf and make sure that they are back to school and they are writing the exams we have to write and maybe get themselves prepared in the future for maybe proper marriage. At this moment, I feel they are sitting on their fundamental human right. The right to have education is actually abused. And this is a matter that I don't think to end here. Once my attention has been drawn to this, I'll take it up, maybe follow up and meet the relevant caretakers and guidance of the said girls and see how we can prepare them to get themselves, to schools in the next coming years. It is a matter of concern, and we must not joke with it. That is about the child, and the child has the right not to talk about even a female child. Why should they force the child into marriage against the will of the child? So stakeholders, I will collaborate with my social welfare department, with the education department, and then we all see how we enforce some of these laws to get the girl child safe and to also secure their future. Any awoti ye ubo wuramu ewo Gonja Central eno no wo Savannah Mantanim ewo Tifide Mantam a ono ena ya ban ena misini mechire district chief executive edema Gonja Central ni din ede oniminyam for Mahama Fuseni ena wote ni nkenti mofra pole basa wonem kwakwatwere bi si nsonhwa wofo ni kiremi se mofra no ma wa mu atre ohwe omunufu ne se de omoto aye na omaso awade omabreko eduaba so enti no sikani fie omomode anko na omonkwa wade na abusoni sika akran prepare kira etini bi si nsonhwe no mofra ne ntumi antwere bi emu nkiremu na wiai yade asan bonenti asoko nyase bukuma akra de yakase ye bona ye official pa. It's official. DLFM 106.9. Yan to akase ye bona so den kwaso anyire mu ewa school fo nsensem ye mu na Upper East Regional Minister mechire oswafo edema eye Tifide Mantam chesen ye Upper East Regional Minister Chairman edema Regional Secretary Council Resec no eye Akamugiri Donatus Atanga odensima to just say obesira da third year male student wodom co school Bogatanga Technical Institute Butek otira wodom ada emofrey sunna nchamba twere nso hwe nanso bia free school monom enkofie ekire din mlante wano mo wom no mema no mo wom no wodom ye third year student mba be wie school no obia enkofie enkodi ne mame aduane na mba free fia be twere nso hwe na oniminyamfo ekire mi say de enti abeto ensemu ya beto dwane nyina ne say wonu hwem mapa intelligence abeto dwa say eni pa bia bomutrim poto mbeto de ahye school no so enam saa emofra wonom eye third year student omoye mema no aso odin bi omkotu ye ntinom na mna oni nsantwe ye oni school fo mofra din hyiemu ewandra ena regional minister ekire mi say sabe se wo ye obi a wo mpen wansana wo nwe ahwe de ahu wo pe wo ye obi a wo pa ahwe de anwansana omutwa hu hye da bia enti mofra yankasa ena wo mafono akwafra frahwiroma ena sotera bam efiri say o makwadi agobone wa monten emebi akwaka school no enti manipa bi bebiam kwadi agora akwaya nyinamra nsem no ama asem aba enti adehye na bomutrim mpo say ena ya make say mumfa anya kwadwira kram Bogatanga Technical Institute school na ye friend say Butek no won beto ahye adusuafo ye won ye third year eye med student so abeto amoso were mebi aka mfefo kram ne senti minister kirem say on tenase mosa hwe mada sebe be bo na hoba monsem ayire dia ma school ni ntino mofra mo enchembe wie school Bogatanga Technical Institute Butek mlante wa na mo wom no mema no mu nyina mu free school mo kofie ekire din maka kanto kwade a monko tenase free say munim se enchemba kire nsonhwe ena mama mo ho kwan akodi nsem hunu emebi abeka mofra makan ena onimnyamfo kirem say on timi tenase ema adehye bi mfiri baabi emese wa mu school ho eme prepare adehye omunya boni biada na de ba kokora waka ne say eye ne ya pass en mo frando do na nka ho kitua bi pene sabe o meya mlante o moto mafu nwinte mumu ade a
omutisiri montene so eni nipa bi kodi ase kodi nsemhunu nenne akwageta ade hia plan ne sese de tebia ne school no nya krado wombeto ahwe mo so abeto won mo so wirem na hwem ne kire sese mofra ne kofie dia saa atoye nche mo no yade a entimi ento school yi wakasa kire mi sei obesra da kokobo we de eyemlante wa no nko ma ne nka ho bi ekire din entitedi ya boys no mo nkofie ni manim nya eno wachi nso ema no mo ntena school mu nsua de mo nka ho saa anyina mansa mo anya bi eno wachi o kire mi sei first year student ne kura mpo de sisi amekese yi omo nkwa so antena school num ensua de saa basabasa na be course na mo nka ho saa na second year student ne mpo de kan se amekese omo kura mu ni school oma wo fie kura mo ye de ombe ye de dada ntram de mo nka ho na atanga e de nsem sei ejan centrefo. But unfortunately, when we were in school those days, when students were going to riot, they don't riot at the time exams are on. They go and cause the problem at the time that the exams are not on. This time the exams are DLFM. on. You cause riots. And what I've been among you is that some of you are preparing that hell will break loose tonight on the campus. And if you were me as a father, would you agree to that? Will you agree to that? So if they say hell will break loose, the innocent people who are going to be here, if we allow you, what will happen with that? You do not know the one you are going to hurt. So based on that, and I want you to take this from me. If you want to write your exam, when I give the instruction, follow. When you follow, I don't take delight in punishing people. But if you have called for it, we have to find a way out. And so if you have to comply on certain things, you have to comply. So that as early as possible, we will address the matter and let you write. If not, it will affect you. It is you who have called for it. It is unfortunate that just a minority that is doing that. But a system is in place to do all that. So I want you to take note that the trouble has come from the third years, particularly the third year boys. They have caused the problem. When my system went down, that's what we have detected. And so the third years boys, you will have to go. The third year boys, you will have to go. Only the second year was already out of campus. The first year they are around, the girls have no problem. So the third year boys, after I have finished, I will want you to leave the campus. If that did not happen, I will come back in a style. If you say hell will break loose, I will break loose more than what you are talking about. I will come back with the military. So I want you to obey this, so that when you move and then when you steady and realize that it is important to bring you back, to bring you back. On that note, I close the school now. DLFM 106.9. Any awoti ye ono ana waye Upper East Regional Minister. Odu kura yenso no ye chairman Edema Regional Security Council RESEC. The day ade akamgiri Donatos Atanga ena wote ne nkaso bokoko se mofra ne free school ho no mpie nkofie free say maka kanto kwa chane yakode nyina mmansem go kuruma boys na dwa na mankwa ono ankasa de soja fa pam every school memu nkire mu ene yede asom awie yenyina we so na yakeka madwenkyire ne bi emfansom ewa kasebo no eso na me wofa se dole ya jewaje de apa na wo say good afternoon daddy Lumba ba Sammy B ohwe live edi free Christian village achim water encha kase enkoma na dofo nyina dole ya jewa kura sa de aba na wo say in fact accident no kwanhia ne too much o twere yampo yankopon hwemmo pa na de akosu ano ya dole kura ya sa de aba na wo say dia news no wogya wompa a odija e de tuato e de ama ya wie ya da se dole ya minhira opi na me wofa se Richard ahwede aba e na wo say good afternoon Nhyiraba Kwadwo Sammy B o say ade yo the one otafri ja bantwere bona na o say DLFM news no e your official pa say bed meat anomanam na enam DJ Ghanaman fide ni so a na ye betray station DLFM next kasebo ni mo de ode yasna dwumaden so kwa yebo esom o my Ghana o se kasebo ni na po bam e de ade kasen na ode aka ho e de abam na Kofi Parliament de aba no say in fact o we she nyina good Mother's Day ya minhira o mo pa in advance ensanya wo no man ka yenye obia Kofi ya minhira o Kofi Parliament edifi agona bobi kuma apa na wode e bai na Richard ahwekura san de aba no so Nyankopon emfa de hia nkwanhie siye
ewo eye bunsu potem ho no no onfo omokra mfansie ye pa na nkwanhia ne de in fact ha adwen eja ya de ye eja sutumi sa de ete yakopon fo omokra mfansie mo pra no so yakopon ensa wo no mo yade na adwoa awisi de aba no se wafa omaya hao na ne din e de adwoa vek na assistant secretary e de my precious fans of dear o se yamfa ncha kese e my precious fans fo nyina omunyina o che omunyina dole ya je papa bi o che ne pa wiei and afin so adwoa je sikapa o che omunyina awiei na comfort mati de aba no se ncha kese nkoma ono ana nkasa number 1 and only anchor Sammy B matemedas mo fa se yami nhira opi comfort mati aba mente nka o se yankopon nhira eye oba hema na oba modern ama na de hye kwaye mapo mudim hwehwemu free a wanyo mu sika no yami nhira ne pi na onya ne kese o se happy so day en confirm ono ankasa no ho ene DLFM Callers Association members yankopon nhira obia na onyo obiara kese na bawa sabaje di aba na wose wohwe live edi free tema community 2 BBC and wohwe edi free wiei ode yasna dwumaden so nkwa yebo esum DLFM etiefom wi na kasebo ne gina wesi ne bunu kom se pon na mpanize sabe abobi jaja kwaye nya ne kwanti ansen be kwakura no kofi bua me na woda ba ko aba na ja wo fa me prepreche na minsi fom na na dwa siki na pamfo emetoa eye dwumadie so na happy birthday ekode ma ho fedua osono oba papa bi oba broni efia blessing wo taifa today happens to be your birthday ahofe ya menhira opi twidi ya mpon yankopon bese ya dom e de adom abo adom so e de afe ba ko aka amfe ho nne enti oso no oba mu oba me wo fa se ba efia blessing wo taifa yankopon hira wo wakoma so apade onyama kukom mpa bi a wabɔ no onte wasopam na ofiri konkron brem emehira wo no wasefo nyina happy birthday once again goes to you efia blessing wo taifa ya menhira wo da no onya ne so kokora we de wa wofa ena me de awoda sonku we me de emaw awiyen kasebo ne ye de asi emusemufo ne ya maize mebelantwi ena se mu ede ema yen champion tailor Mr Iron Boy ansuro japapa bi ede ekopiem ewo Facebook and FCC YouTube makasebo no wonya bi hweyem enuanu mienu bomitidam fie hanom omose na yifo matwomanfo no DJ Omalion wa ha sanso dem wofa asema akese omoya dwumaden bo me ho ban honhum ne honemani ematumi bia ntumi mfane sankeke kame wo hanom sanso na Mr Samiara kwa dodo abano mane se DJ Ziggy Ozigios etinchim kasefre mfuma de so mawiei okenkan ya mekwa de control crossing kunwa besom wo no edia meje so yo wofa ose ade yo de wa at Nhyiraba Kwadwo Sammy bi ma hotedin ene battery bona na otafirija yemamu nyina monitor ade hye yeso se na dwo asriki ene me wofa ase ba na bahima sexy ena afi kwami afum won betena se a ene ya wada de ya wada kompon wana anya sa ekiredin dwumadi ne mu de sa no manam hye wonom ene pa na yewo edeso yemamu nyina monitor ade hye Midimafo, pokwase maira akra.